Wei na buroni se ɛyɛ impromptu, mpofiri mu. Nanso so mede nananom dini ɛma wɔn akɔ aba ɛfɛ. Wɔn de bu ama yɛn, wɔn aba. Wɔn ara nim nsɛmsɛm a asi Mampɔn nnora ne nnora akyi. Ɔsi wɔn ara nim nsɛmsɛm a nnora ne nnora akyi asi wɔ Mampɔn bere bi akyi. Atweame. Ɔkasa. Ma wɔn nte pain sɛ Mampɔn man ne Asanteman. Wofa amammerɛ so o, wofa buroni mmerɛ o, ɛnyɛ Ghana party party biara dea. Ɔse wofa buroni mmerɛ mu Asante, Kumasi o, Mampo o, wofa buroni mmerɛ mu a, ɛnyɛ party biara dea. Ɔkasa. Wɔn ara nim sɛ wɔn nana, mensua, manyini. Ɔse wɔn ara nim sɛ wɔte hɔ no, wɔnyɛ akwadaa, wɔanyini. Yɛn independence reba na mewɔ form 4. Secondary school, Prempeh College. Ti ne yɛnyini. Nneɛma faa ne yɛte aseɛ. Ɔkasa. Ne yɛn mpanimfoɔ di anim, wɔn sua bi yɛfrɛ no government. Ti nneɛma faa ne yɛte aseɛ. Akyire akyire akyire, nea Nyame bɛkyerɛ, me ara me mate baako, mohɛ, otwe lampo ama no so, ɔsan bɛtena party baako ano, ɔne Kofoɔ. Ɔbɛdanee president. Ɔkasa. Saa mmerɛ nso na obiara nnim ne yɛsusua. Wei akyi no nti saa mmerɛ no constitution aban yɛ de maa yɛn no hwee nim 57 constitution a ɛkyerɛ sɛ party bi a n'asɛ association bi of like-minded persons wɔn bɛ form ne yɛbɛyɛ Ghana government no ɔgo that time no business government. Yɛamfa kuro no, ɔman no, anhyɛ wɔn nsa sɛ wɔn dea. Ɔkasa. Governance of kuro no na ɛhyɛ wɔn nsa. Na sɛ nnipa ɛwɔ kurom ne adeɛ ne ɛsɛ wei dea, wei dea, wei dea, party wei dea. Hwee koraa nte saa. Ɔno amu buroni na na ɔdi yɛ so no wantwerɛ no saa. Ɛfiri amammerɛ nte saa. Na nnɛ yɛatoa so ara constitution bebree aba. Na na emu oduru paa ne 1960 deɛ no. Kwame Nkrumah danee biribiara na oyii aburokyire ɔmanpanyini Queen Elizabeth efiri Ghana soɔ na ɛyɛɛ republic. Ɔkasa. Efiri hɔ asesa asesa asesa. Asogyafoɔ so atutu atutu. Mumpini mo anim awia nhyɛ mumpini mo anim. Mumpini mo anim. Metwa ne tiatia. Atoatoa so. Mo nyinaa mo nsua mo nim nea asi wɔ ha. Ɔman no ɛnyɛ party bi obi a ɛfrɛ association ɛfrɛ no political party bi a. Ɔkasa. Me ne mo ne yɛn nyinaa ka bɔ mu a ne ɛyɛ Ghana ma Ghana man ne yɛ dea. Aban bɛba ɔbɛkɔ, wei bɛba ɔbɛkɔ, yɛde yɛtim hɔ. Ɛno nti mensrɛ adeɛ but mekasa akyerɛ mo. Yɛn nananom yɛ yɛ brɛ ho. Monim brɛ a me nenam a mebrɛ a nananom obi wɔ hɔ a me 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 show no mu a da koro pɛ me se kɔ ha kɔ ha kɔ ha na wɔn nam taha taha ade ntira sɛ na ɔman no bɛyɛ yie. Ɛnora me wɔ faase sɛ sunsum no baa na mu otumi frɛ NDC party members no mu wɔn kɔ hɔ nneɛma nneɛma esisi wɔ hɔ no ɛnyɛ fɛ. Mete ase sɛ me werɛ aho sɛ berɛ a yɛbrɛ berɛ a yɛbrɛ nyinaa 20 20 sɛ 27 many years matena akonnwa soɔ yɛabrɛ yɛabrɛ ne yɛtumi anya saa saa tumi ne stature yi. Party kɛseɛ mmienu a ɛwɔ Ghana ha, wofa baabi a wɔn mpanimfoɔ ɛda ano no, obiara de buo ma me, efisɛ me nso de buo ma wɔn. Masom aban na nananom bɛfaa me sɛ brɛ fie, wasom akyɛ, bɛsom. Ɔkasa. Yɛ me bonkum nifa manya mpanimfoɔ. Sɛ obiara mo wɔ fa apaa na ɛsɛ sɛ mbusa sɛ wofiri Accra aba adabɛn. Twep ɛsɛ ɔba na ɔbɛhwɛ m'anim asa ɛne me nan a ɛyɛ me ya, me nante mo hunu yi. Nso obuo mewɔ ma mo nyinaa nti, me nan ɛda crutches mu ɛdɛ de obi si me crutch no wɔ ɛnfa. Sɛ dabi ɛsɛ mba fie bɛso. Ɛbɛkɔ kurom koraa mɛba. Saa na ebu man, saa na ɛtena man so. Ɔkasa. Na biribi kakra a ɛbɛkɔ akɔyere ho ne ayɔ no, na obi so mebu afu. Nkurɔfoɔ yɛ text yi bi WhatsApp de brɛɛ me. Da pam na mehwɛeɛ. Me me werɛ hoe. NDC party members bi. Nyɛ sɛ wɔn ɛyɛ adwuma ne abɛfrɛ m sɛ yɛwura yɛpɛ sɛ Kwasiada ɛbɛyɛ anaasɛ Memenda ɛbɛyɛ yɛ zonko gɔta bɔn no bɛboa yɛn sɛdeɛ da bia kane no a me ho ɔde no me ne mo yɔ no. But wei deɛ mehwɛɛ ne ta mehwɛɛ sɛ adeɛ na WhatsApp no a. Nkurɔfoɔ bi asɔre aboaboa nkonnwa ano nkonnwa efiri mo ara mo office a menim sɛ mo ara na moto mbotom tɔɛ ne yɛde asi street yɛde agu hɔ yɛhwiehwie petrol agu so apa matches ne ahye no. Wɔhye no wie a na kyerɛ sɛ Ghana government biribiara aban biribiara wɔahye wɔn wɔ hɔ. Awerɛho ɛyɛ animguaseɛ ma ma. Kasa. Mempɛ sɛ ebi si bio. Mewɔ faase afrɛ mo. Wɔne mo akasa. Nhyehyɛe a wɔayɛ ama mo no, wɔn a ɛyɛɛ saa firi NDC no, mempɛ kasa. Montu wɔn fo. Na wɔn nkɔ so na mmara a ɔde ama wɔn no wɔn nyɔ ɛkyena. Anyɛ saa a, yɛbɛpete yɛn ho na yɛso akyerɛ mu sɛ tumi ne kuro no nyinaa yɛ dea, ɛkuta yɛn. Ɔkasa. Ɛho mfasoɔ ne sɛn? Ɔkasa. Ɛkyerɛ paa mobɛyɛ saa press conference nsɛm a mɔka nyinaa monane ani anyɛ saa a yɛbɛkyerɛ mo sɛ ɔman no ɛyɛ ne yɛdea nyɛ party bi dea. Ɛna mebie WhatsApp no na adeɛ no yɛ me awerɛho nti mantoa so. Akyire yi mewɔ hɔ a na me nananom bi aba sɛ ei wote asɛm a wɔkaa no wɔ hɔ? Obi kaeɛ sɛ afei deɛ Asantefoɔ kɔ koraa mma Nzongo hɔ, Asantefoɔ koraa ɛnyɛ wei. Ɛsɛ afei deɛ obi nti yɛbɛka kyerɛ sɛ nana wote asɛm a wɔhyia adeɛ no bi a yɛbɛka sɛ afei deɛ Asantefoɔ koraa yɛmma Nzongo hɔ, yɛmma Asanteni biara mma akonnwa no ho da. Wɔma no ho dea. Na odii kan bɛkaa saa kyerɛɛ me, na mese daabi, menyini sɛ obi aka saa. Na yɛn Asanteman mu ha deɛ. Ɔkasa. Aha nko ara no, nkure so makyini, mede nananom akyini, makyini. M'adwuma a meyɛ university nti, ɛma me kyini. Baabiara nni hɔ a wɔbɔ so a menkɔɔɛ. Yɛha nko ara na aba a, wonya Sarki Nzonko, wonya wei wɔ ha, wonya Anworahene wɔ ha, wonya wei wɔ ha, wonya wɔ ha. Ne nyinaa yɛde buo ma mo. Wɔsi wɔakyiri bebree, wɔkaa yɛ wɔakyiri bebree na university adwuma a wɔayɛ. Sisi Asante hɔ nko ara na aba a, yɛwɔ Brogyi Nzongo wɔ hɔ, yɛwɔ Dagoma Nzongo wɔ hɔ, yɛwɔ Anwona Nzongo wɔ hɔ. Ɛna Asante ha nko ara na ɛmu bi saa, na hwɛ adeɛ. Ɛ, me Nzongo hene na ɛwɔ hɔ yi. Wɔsi Nzongo hene na ɛte hɔ yi. Mebɛtoo no, medi, ɔno ɔbɛto, ɔyɛ deɛ, ɔno ɔbɛtoo me, na pa, pa, panyin no bɛtoo no, na ɔne me wɔfa na ɛwɔ hɔ. Yɛaka ne ho asɛm nyinaa kyerɛ me, kɔɔeɛ a, Me wɔhwɛ me ba sɛ twɛn me nam kɔɔ ne nan so kane. Mefrɛ no papa. Sɛsɛ wei a ɔtena akonnwa yi so yi, mefrɛ no papa. Nyɛ sɛ wanyini kyɛn me. Ɔkasa. Manyini in age, 86, fei na mekɔ 87. Mensua. Ɛsɛ buo nti, mefrɛ no papa. Awukuda atwa mu kɔ. Metoo me nsa frɛɛ me mma, ɛfiri Adwira. Ɔkasa. Moate ne nyinaa, nea ɛsiiɛ. Me ne wɔn bɛtenaa ha, conference room ha. Bɛyɛ dɔnhwerew mmiɛnsa. Yɛdii nkɔmmɔ, mede buo maa wɔn. Mo nyinaa moyɛ mampɔnfoɔ. Sɛnea m'adehyeɛ ahemfo te ha, yɛyɛ mampɔnfoɔ. Yɛmpɛnsɛmpɛnsɛn mu. Na adɛn nti na nnipa kakraa bi yɛpɛ sɛ yɛkakaka yɛn tiri bɔ mu? Ha, wɔn no, wɔn yɛ deɛn? Deɛ bɛn na wɔayɛ ama mampɔnman? Sɛ ɛnyɛ ɔman no nyinaa bɔ ɔmo azonko ne te ɔdeɛ bɛ na ɔmo ayɛ ama wɔn. Ɛsɛ sɛ ɛnyɛ ɔman no nyinaa na ɛbɛka ho ma zonko hɔ deɛ paa pɔtee na mo ayɛ no wɔ zonko hɔ. Ɔkasa. Nneɛma fa a meyɔ nyɛ mo party mpanimfoɔ na mo di m'akyi. Wosɛ da bi wo ne Kyeame tractor na ɛbaeɛ no a menim sɛ yɛfrɛ no tractor kakraka no. Ɛyɛ ɛyɛ kwan na ɛfiri university ɛkɔ baabi a water works wɔ bɛhwɛ wogyina hɔ wo sɛ wabɛsɔ me sisi. Afei na meda fam sɛ sɛ mmea mu me ho ɔde ne kyɛw. Wabɛsɔ me sisi ɛfɛ. Ɛfɛ ɛho nni mfa so. Moyɛ party no mpanimfoɔ executive a. Ɔkasa. Mo hu sɛ moyɛ mpanimfoɔ. Ɛsɛ sɛ moyɛ party no mpanimfoɔ a wɔbɛyɛ mo sɛ moyɛ mpanimfoɔ. Ne deɛ moyɛ yɛ Mo pɛ o, mo mpɛ o, mo ne mpanimfoɔ a mowɔ ha. Mo mpanimfoɔ a ɛda mo soro, da mo soro Kumase, san da mo so wɔ Nkran. Menim wɔn mo kyɛn mo. Ɛsɛ mo mpanimfoɔ de da mo ano wɔ Kumase ne Nkran. Wɔn mo nim wɔn mo kyerɛ mo. Mo a mo huni. First time a yɛ new president wɔhyia National House of Chiefs standing committee president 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 regional houses 15 ne nyina yɛakɔhyia plus yɛ president no ade. Ɔkasa. Wohunu ne ɛsii wɔ hɔ. Ɔmfa ebuo amamea kɔbɛka sɛ mensɔre na menkasa. Wohunu ne ɛsiiɛ. Adɛn ntira na seesei nnipa kakraa bi sɛ yɛawe nsa o sɛ yɛawe nea mofrɛ no sɛ pere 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 red blue ase green no nti abam abɔdam sɛ mo abam pɛ sɛ wɔn sɛ no na mo party mpanimfoɔ musuro wɔn. Ɔkasa. Musuro wɔn, obiara ntumi nyɛ mo hwee. Mo ne mpanimfoɔ. Ɛnyɛ fɛ. Ɛyɛ animguaseɛ. Ɔkasa. Ɛnnora ne nnora akyi asɛm yi si yie. Na yɛne amampɔn yɛde hyeɛ baako. Wofiri asan N'adwuma mu sika a wanya, wɔsi mi dɛ mi nfa nkɔ abɔntene, wɔde ba fie, bɛhwɛ dan kakraka a wasi. Sika no yɛ a sɛ bi sie yɛ nipa baako ɛgye mi ase dan kakraka a wasi ama yɛ nso wɔde sika nkɔ abɔntene. Wɔde ama aban. Wɔde ama aban. Nyɛ no nko a, ebi si ha mo ahu. Asan na ɔno ara ne kurom bɛhwɛ police depot. Wɔsi nyɛ no nko, wokɔ university hɔ a, police station a wɔasi asi hɔ, kɔfiri no wɔyɛ no wɔ ase nso ne nyinaa wɔde aka aban. Na ɛda a yɛne ɛba seesei ɔmanpanyini baeɛ Mahama wama no so ama yɛn, ɔyɛ MP Asoase, yɛama no so Minister of Interior na ɔwɔ madamfo hɔ wa wɔkɔ n'aba wɔsi bi fra mɛba obedu yɛ ade asan so nyɛ hwɛ sɛ dabi function ne na ehia kɔ nneɛma a yɛatwerɛtwerɛ nkrataa so yɛpɛ sɛ yɛka yɛ nya nfa nkɔ me nsa nkrataa mi nfa nkɔ office nkran ogyina tv so me so bie na muhunu yɛ wadane ha passport office wadan ha records office wadan no regional status ne nyinaa yɛ deɛ ebuo ebuo ma akonnwa yi ɛna ne nyinaa na nnipa kakraa bi pɛ sɛ yɛsɛɛ no krataa no kora yɛntwerɛ ɛmɛ nkɔda n'anim ɛda me dining table so na yɛde ano na aka wei ne egu so ne yɛka wɔ radio so ne baabi a mampɔn dini asɔre. Piaw. Saa mmerɛ no asɔre no ara so na FM foɔ so kuta another photo. Yɛkyerɛ sɛ wɔhwɛ Asante Mampɔn no ara na nkurɔfoɔ nam street mu a yɛhye nneɛma. Saa mmerɛ a Mampɔn ni asɔre no, ɛyɛ nipa kakraa bi soso ɛma reporters ɛde Mampɔn ni ɛka sɛ monhwɛ o Mampɔn ni ɛhyehye nneɛma wɔ kuro kaa so. Na ɛfɛ. Nyame twa toɔ ne sɛ party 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 nyɛ mo nko ara mo dea. Ɔkasa. Yɛn nyinaa dea. Ɔsɛ party party nyɛ mo nko ara mo dea. Yɛn nyinaa yɛ dea. Yɛn nyinaa yɛ obiara mo tu. Monte mo ani, moyɛ mpanimfoɔ a moda ano na monhwɛ ne yie ma me. Ɔsɛ moyɛ mpanimfoɔ a moda ano, monte mo ani na monhwɛ ne yie ma me. Pia. Nanso so deɛ mewɔ fa ase ka kyerɛ wɔ hemaa no, wɔn a ɛdi saa sɛbesɛbesɛbe, mentumi mmɔ di ne koraa. A ba abɔnten akɔ radio so akɔ baabi a, wɔsɛ wɔn wɔn kɔpem daba yɛm sɛ dama kyena. Ma wɔn mfa nni agorɔ. Ma wɔn mfa nni agorɔ. Ɔkasa. Ɔse enti sɛdeɛ mmerɛ a nana nyinaa frɛ bɔ ɔka kyerɛ mo no deɛ ma mo mfa nni agorɔ. Ɔse atumi sɛ ma mo mfa nni agorɔ. Ɛne deɛ mode di agorɔ a kyena mo ankɔyɛ press conference annane asɛm no a mokaeɛ sɛ momma Asanteni biara nyɛ no deɛ ɛne deɛ ɔman no nyɛ mo dea. Mempɛ tribal warfare bia ho ni mfaso. Asante Asante man yɛnyɛ saa. Egu yɛn nyinaa anim ase. Asɛm wei mentwe mentwe nkɔ soro. Titiatia no no. Mo nyinaa moyɛ me mampɔn adehyeɛ. Yɛ me mampɔn me mma. Nti mpanimfoɔ mmienu no mmra ɛmɛkyia. Mmra. Obi mfa odini ɛnyɛ bɔne bɔne ne mfa so. Why? Ɔyɛ a ɔne president. Mafa Kwabena, mafa Kwadu, mafa Ama.